Anyway, baby, I will be a chia. What's a man can now? Wabo modern. I share live telecast. Yamami. Ama. Nipa who say more life. To me chia when you ring. Baso, I know I share, but now I come. Why? Baso, I know I share. Kama, na menya. I fe. Josephine Boatin, Kunadu Mary, Doreen Sewabre for say you be able call. Schofield or say. Flavorful Cornet's Kitchen. Constance, that is say be able call. Say nkwane de waje to say nye de dada na. Reverend Joseph Jima. Akusia say why I say be able call. Okay. Good evening, Dr. Udru. Nana Dua Ubri Aboa. Pastor Shadrach, Margaret Amankwa, my mere queer beauty. How you doing? I believe someone in Amoye. And Mary Yamia Dum Kosiada. Today happens to be 27th of July 2025. Benizo Hinitechi. Mechiamo. Obala Neswa, as usual. Now Shaman. Mr. Ya Ofori Bibiamoko. Daniel Ato. Victor, salute you, sir. Justice Osafo. Mechiamu nyina. Lord Mensa Loga. Mechiawu boss. Flora Ajay. I believe you people are doing well. Constance. Enkwanda dano ana sisi wasisem. Flavorful Cornet's Kitchen. Cornet. Adi se ukunu ebetwitwaje ukunu di adanse e ka se oh nyame nipa me yene de ne nkwa de nya sa megu anim asesa me bo de amobiate. Okay, that's just by the way.
If you have your questions, can you bring it in? Or questions no one adia. Kone dia jise kone ukunu. Kone jise ukunu bekase odi for patafo. Me yiri die nyame adom ne nkwan na afi mama on saso. Na nya sa pa dia go amegu anim asno. Me nya radio station bi kura wo eho e wa abrochiri na nka makase kone nkwan anya de kone nkwan anya de. Kelvin says that, Papa, please, my question is, in the book of Malachi, 1 verse 2 to 3, God emphasized that he hated Esau and loved Jacob. Please, I want to know the reasons why it was so. I have answered this question. Okay, I've answered this question. So kindly glance through the videos that is uploaded on this channel and you get the particular video. The answers our question. That's it. Jennifer Numakon at the say Bibiaboko. Obeti me the question about me chemo. Yes, you can bring your question in. I believe most of you people are typing in your questions, so I'm waiting for it. James Amuzu, you are watching me from Dubai. Okay. Japheth, I believe you are doing great. Okay, Gideon Omari Ankama, please, can you explain further on what you said yesterday that no scientist has been to the moon before? So, Gideon, the whole issue is that enti ugidi say America for scientists etimi akọ moon so enti ugi science emini ni nyina eye trash enji ba akukura ndi obia ni honum a watimi akọ eye mercury obia no a watimi akọ eye sun ye kan say watimi akọ mercury anase watimi akọ moon so sa video footage na eba bonten a America for koye se o makọ moon so nyina o mu shoot sa video no efiri eye ice wall na chi ho no mko gina ya o mu shoot video no what you say. Japheth is saying a cha happy asante. What you say? Obie ni ho kwadwa happy asante salute you say. Obie ni ho no ma so ye scientist no betimi akọ moon so adentia. Say o transcend beyond a rarefied sphere. Say uko wiemu a ye wo two gates obe penetrate ansa na wakọ. Now sa two gates we no say uko enkankamu a mo frɛ no Sahasrada kanwa ena Ashtada kanwa. Now sa two firmament we no adie bie ni hono a eye physical ebetimi a penetrate sa firmament no anase sa spiritual gateway we no ewo wiem no say ufiri ha ekọ a eye Sahasrada kanwa ufiri esoro eba eye Ashtada kanwa. Now obie no obetimi di material thing a penetrate. So what you say, you can only go there when your human system have been transfigured. This a woni pedua we no ya sesa no na ya ma atade a eye ahonhom a ewo moon so ehye ye wo entare a
ɛyɛ particular ɛyɛ nyankopɔn ɛde hyɛ ahonhom a ɔmo wɔ mu no anaasɛ bosome no so bosome no so ahu ne saa no bosome no ɛnyɛ baako o bosome no ɛyɛ mmienu enti baako ɛyɛ adwuma for let's say 12 13 14 15 days na ɛkɔ na another one asa aba enti obi yɛ na adwene sɛ ɛna yakɔ mu ni so a agye sɛ obi a onnim sunsum mu na onnim deɛ ɔkeka saa nsɛm na amerikafoɔ keka nyina yɛ trash nkwasi asɛm na ɔmo keka obie no a obetumi akɔ ɛyɛ bosome no so da now bosome no krampo no yɛwɔ spirit akɛseɛ yɛwɔ spirit a ɔmo yɛ akɛseɛ a ebi yɛ powerful than ɛyɛ Lucifer ɛne Queen of Heaven tiedie yɛwɔ spirit akɛseɛ a ɔmo wɔ bosome no so a ɔmo yɛ powerful than Lucifer and Queen of Heaven. Now the atmospheric condition ɛwɔ moon ni so no and permit humans to survive over there. Obi obeka kyerɛ sɛ ɔno Americafoɔ atimi akɔ moon ni so na ɔmo akɔtwitwa picture bia ɔyɛ totally ɔyɛ brainwashed ana na adwene nye. Obi no obetimi akɔ moon ni so. Ahonhom no kura ntwe ma. Ahonhom na ɔmo wɔ moon ni so no kura ɔmo ntwe ma. Sɛ was steady a wobɛhu sɛ asɛ maame bi ɛwɔ bosumi nim sɛ wo steady asɛ maame bi ɛwɔ bosumi nim wonim adeko deɛ saa deɛ na wohu na asɛ ɔbaa bi ne ne ba asɛ ɔbaa bi akwala hyɛ n'akyi na ɛwɔ bosumi nim no wonim adeko deɛ enti mesrɛw ɛmo obiara na ada wo da sɛ ɔno watimi akɔ mu ni so machine biara ni hɔ obetimi di akɔ mu ni so da machine biara ni hɔ obetimi di akɔ mu ni so machine biara ni hɔ obetimi di akɔ mercury because uduru mercury a obɛhye ɛmo obiara na ada wo da ɛmo obiara na ada wo da mo obiara na ada ni nyina no ɛyɛ ntorɔ I can prove to you scientifically. Let's put spiritual things aside. I can prove to you scientifically that nobody has ever stepped their foot on the moon. Forget about these fake American scientists always claiming falsehood and telling people out there that they are the first people to land on the moon. Engine did that. And you might be a I say yen a biblium hanum for ye nim hunim deɛ ba ye mu bi se deɛ ye wo hunim deɛ pa anti wo be twa ntoro kyerɛ ye ho sɛ wa ye bibi abranya no kra obo ye be disprove sisi a omo nye papa kra don't mind them. Samuel Abuaji, he says, Papa, please, I want to ask a question concerning yesterday teaching on Lucifer trailing Jesus Christ for fun. Why would God allow his beloved son Jesus to be tested by an angel called Lucifer? Yes. The Etienne say, we school ni or say adentina Lucifer and the man kwan amana testing a Yesu. Now, Madam bia no obetimi akyere ne ba de amana kɔ ne tirimu da tiedie madam bia ni hɔ a obetimi akyere ne ba de amana kɔ ne tirimu da ana de tie ne sɛ etirimu pɔ ɛne adwene ponti a Yesu Kristo ɔde ba asase wei so no tirimu pɔ ɛne agenda nti a ɔde ba asase wei so na ɛho behia sɛ ɛyɛ Lucifer ɛde ne bɛfa nsɔhwem ɛne amanyem wate aseɛ ɛno nti ɛna maa no kɔba asaa no saa na tie me nua Obia obeka kyerɛw say sometimes
the Reverend Tinid was saying, Papa, most of baby Christians say that it is God himself who came to earth as Jesus Christ. You see, the reality of Jesus, it goes beyond what you people have in your Bible. The entire belittle Jesus is because a Christopher actually na ede omutiri no a limited to a Bible, but Bible there medin kan ka kire say Bible no enye Nyankopon na kire Bible eye ewiase enyansafo ne nimdifo a omotena ase hunu say ye pese ye manipulate nipa na ye control nipa enunti yen try to piece something together na ye wia ye dia manipulate nipa conscience enunti na Genesis to Revelation obien ho betimi anam eye Bible so ahu Nyankopon ta enipa bie ni wo asase we so obetimi ahu obetimi anam Bible so ahu Nyankopon da se umma me nipa baako mienu anawo de ma me baako a enam Bible so no di hu nyame a meja nyame dwuma ye obie ni ho be nam Bible so ahu nyame efiri se Bible entichi nyame akwan Bible entichi nyame akwan ne pe osofo a oni me be ye argument manya abotre I explaining your matter no Bible entichi nyame akwan yes obie ni wo asase we so onam Bible so be hu nyame akwan efiri se saa Nyankopon na ye di nachi Jacob tumfo onipa bie ni ho a onim Nyankopon akwan ekowie na waka kire me se wo betwero onyame akwan e de agu Bible mu de amame na minni so na medi so amehunu nyame Davida onyankopon ekwan ya wonam so eni enipa e de interact no enye saa nete what you say enuti na de bia me ka kire mo say Christianity doesn't preach reality, the practicality of life. Christianity does not teach, but Christianity teaches you about an illusion, something that is not real. It only happens in a dream, but not in a reality. Anything that yen predecessors, yen ananumwa, omuba yen yinano, they were not able to preach the realities of life, but yet they preached illusion. Adia yebeka kire wo ewo kristosu mu no utwu mutan entimi mmam what you say nemo no say ye pese ye teach you the ways of God. It is never contained in the Bible. Opa metimi teach you onyame akwan, the mysteries of nyame akwan. Nemo enye Bible na betimi aye de a kire wa kwan Bible no de material, the agenda and the brain behind it. The Bible contains 30% truth, 70% falsehood. Sanity. Kevin say, Papa, please, we want access to the knowledge on scrolls hidden under the Vatican. I know there's a untimi nyaminia. I know the untimi. I know the untimi. Oh, baby, mo question no me explaining your man atwamko. Okay. Pastor Shadrach, I say, please, Papa, my question is in Isaiah 63, verse 17. According to what Isaiah said, does God cause us to err? If yes, what is possibly his motive? And lastly, if we are out of that, do we bear the consequences? Okay.
ade also oti ase ni eniom amiensa ntimi edi bo nipa ba asase we so sofo Shadrach say opesi ohu say onyankopon otimi ma onipa ye bone so ati ase Pastor Shadrach say onyankopon otimi ma nipa ye bone na say saa se onyankopon epia ma okoye bone a eho amane no ene asotwe no ebeba wo so ana say awurade mane ma wo so de wo se oti ase ni one enipa ye nam asase we so no enioma any reasons nti anyankopon de bo nipa ayema akoma 3 tie me kire wade bi reasons ne ye 3 na wo enipa na ya bo na wo se wo de wo SDA wo de wo Church of Pentecost wo de wo Assemblies of God wo de wo me OPATAFUOR ma sorry ana asori bi a wo ko biara enye no na nyankopon fa ho nyankopon onfa ho nemom the motive nti nyankopon de bo wo no eno ena ba bia wo biara no wo be fall under na die nti a ye de bo nyankopon de bo nipa no ye wo mu a omu free Jacob tumfuo ni nsam ne baaye ye wo enkrofo bi a eye Jacob tumfuo na de wo mu ba asase we so ene ye wo nkrofo bi a enye Jacob tumfuo na de wo mu baaye nanso eye principalities ene de wo mu baaye now sa enkrofo na free Jacob tumfuo nsam no ye wo botaye ntie nyankopon bo wo mu ho enti se obi ka kire wo se nyankopon entimi mpia obi ento boni mu a saa nipa no onim nyame akwan oye novice tienie onim nyame akwan oye novice onim de okeka nyankopon betimi apia wo e de wato boni mu me OPATAFUOR na me ka kire wo onyankopon betimi apia enipa e de na to boni mu ama wadi boni ama owu susu a nyankopon na pia otu mu eso ensunsanso ni nyina na ebesa abawo so adentia nyame onam kwan miensa so na bo nipa now me disclose mienu men kan last one no eno de opa na wa akohwehwe e o bible na wafa now ye wo obi ho a nyankopon bo no na ye kase nyankopon na bo obi a ete se masoma obi na mama ni sika se onfa nkosi dan ukwa obeka se odifo OPATAFUOR ne si dan no nanso so engineers ene si ye ene contractors ene mason fo ne si dan no nanso enam se eye mi sika nti no obeka se eye me ena mi si dan no meboa saa na tie ahoɔden ne tumi a ye di bonipa no ekura Jacob tumfo nanso so enye nipa bia na oba asase we so a eye nyankopon ene bɔ no obi wo hɔ a saa principalities ni thrones ni dominions no a omo create nipa no efre okay mimbo angel bi adin ahwe ya na makofre do na akofa problem aba now angels na omo bo nipa no anso omo ye 6 omo ye angels a omo ye mpanyimfuo omo nyini ache sene Michael omo nyini ache sene eye Gabriel omo nyini ache sene Lucifer omo nyini ache sene eye Queen of Heaven omo ye mpanyimfuo pa 6 now nyankopon ama wo mutumi ene ahoɔden omo di bonipa enti die omo pese omo di wo efa Jacob tumfuo nsam no omo bo wia omo kɔgye enhyira amane ene ahyɛdeɛ edi free Jacob tumfuo nsam wo mo aka ne de omo anesoma wo mo omo ba asase we so ene nti botaya ya di bonipa miensa no ye di bonipa no eye miensa ye won krofo bi wo nyame ahenie mu ade nti nyame bɔ omo ne sɛ omo mra asase we so na omo medi nkwase asɛm jimisam ko anu obedi nkonkonsa saa no wawu obedi bɔne saa no wawu saa nkrofo no de nti a ye bɔ wo no ye bɔ ne sɛ omedi nkwase asɛm na
ewia na yakunu enti boy nyankopon bo no ne se o megimi saa na yenkunu. What would the mindset ye will be a nyankopon shed that ba ebo ni ba wiase enti wiase na obo no de ne ba ye no ono de yamfa na ma wiase se omesom nyame ana omedi nyankopon ni omra no omra me ye bibi na mom nyankopon no ye bo saa nipa ne se ometena asase we su na omedi bone keke omedi nkwasiasem keke owia na yakunu na wofiri asase no so no okọ saa ne ya create no en woti wiase opa metimi ama bible quotation e dey support me claim mame ma obi na obi beka say hey opatafo asem okan me ba cho me ba o wa me ba obi wo ha onim de oye owiase me ba why oh Japhet brethren Kodwa Pia Santo say brethren please when papa is speaking pause your questions until he is done otherwise yes it's very good thing Japhet also does that mean these people can't change their ways no matter no you must carry the daily agenda me check at the end of the amount me come as bia me pe evidence me say me ba why me the be mam oh Bashiru there are some people don't mind them okay me hwehwe me paade bi di amam na menya eh oh
menya dia mama why don't worry menya 2 quotations no na me pe last one na me the account Samuel Abuadi says, Papa, please, if that is the case, then Lucifer has major role to play in God's kingdom. And if that happens, it will be difficult for God to destroy Lucifer because I can see he is the main character. Samuel Abuaje, meba, why? Meba, you don't worry. Hey, meba, dear. Ah. No. Oh, me padi dia mama na. I'll get time. I'll get time for you. Oh dear, me sheshe, me search it. Me search me nyama why? I want to be accurate on what I'm saying. Yaw fori. Yaw there, yaw tell kipi. Quotation where I skipping me. Yaw, if you're on the line, just click me. But me high and I'm in search at the man CC. And I'm search at the man CC. And now they out a keep quotation. Yaw fori, I know say you're on the line. Me man search bibi mamina. And Crawford, you almost say. Oh. Yow. But me high on the line. Leave them. There are some people when they come, just bash them and leave them on the line. Let them come in full. Yes, I have to get it and give it to you people. I'll look for it. Man, I got one particular quotation I make. Minyawia ansa na metimi. Edi ada two na menya na ka ho na ye 3. Na afi adi na make na ye complete na matimi I explain the atrem. Most of you people they think say obi a onam asase si hwa bia wo anase aniswadi hu enye sa na tie e obi o ha ye bo no search it, it's in the Bible. Mo am wetimi a search no mo search na mo use quotation mra me dey preach you I saw them several times zenetefo a mo kumase na mo online so o say ye won krofo bi wo ha kwala kwa na yenku se yenku omo ye bo omo se yenku omo kwala kwa asase wesu a ye bo omo de omo ba na omo de ye bo omo se yenku omo akwa enti o asase wesu no omo ka de omo nim
ensem hunu no ombedi saa wa asase no so no mawu media ye teachings na I skip me de wo ma adwene mu na dose enye asem bi ehia me saa nti I skip me no na me search na I thought say media share one of my libraries mu batini etimu am was in it Kumase branch no mesra mu yisa quotation ma me mama monya Zenith for Doring into one throw quotation we am to Yaufori one throw quotation and to me and Tamu such a mammy. Or see you will nipa bi oha kwara kwase yabo mo yebeku omo keke. They were created to be killed. Because of that, asasi we so na omaba omedin semhunu saa obedin semhunu no wawu enti enye obia na nam asasi we so a eye wo se owo anisuade hunu anase ono asasi we so na oba no oba se obebobra ana oba se obedi nyame achi ana obeye bibisa Bible ni search it for me. Search it for me, okay? Search it for me. Tinedu says it is in 2 Peter. 2 Peter chapter what? I've forgotten. OPATAFUOR. And then the miampa na emisa. 2 Peter chapter 2 verse 12. Okay, mommy checking where you are for it. Ya de ya no ta save sa quotations no. Okay, mummy an check here yen hwe se wo ampa. Where is the Peter kura wa fa here no. And we see what Daniel free Bible ni. 2 Peter chapter 2 verse 12. 2 verse 12. Okay, yes. Thank you very much. Yaufori. Thank you very much. When you open the Bible, your Bible, because 2 Peter chapter 2, verse 11 downwards. 2 Peter chapter 2, verse 11 downwards. 2 Peter chapter 2, verse 11 to 12 to 13. If you are there, write the quotation online. 2 Peter chapter 2. What say? Now so above for our war ahoden ni tumi a eso na enka ensamoni no mu imu aten awurade ani. Tie ni o. Verse 12. What say? Na yenum de what say emmoa a oni adwene. Tie ni ye wo nipa bi wasase we so a omo te se emmoa a omu ni adwene. Omo ye mo a woni adwene a wonsu ni se yawo won se won kire won sei won wo ka de wonim ho ensamone wo be sei won ara won sei yemu na obenya de entene so akatua wate ase. 2 Peter chapter 2 verse 11 to 13. 2 Peter chapter 2. 2 Peter chapter 2. The quotation is in 2 Peter chapter 2, verse 11 to 13. 2 Peter chapter 2, verse 11 to 13. Ave wati. Enti, okay, verse 11 na. Ebe kire wo se, ye wo abofo a omo ne bo nipa a enye nyankopon nim ho hwe. Enti okay, 2 Peter chapter 2, verse 11. O se, nanso abofo a wo ahoden ni tumi a eso enkansa moni mu won aten awurade ani. Ye wo saa abofo na nyame am o mahoden said ye na me kirekire mu no a omutimi create nipa without the knowledge of God. Omo create nyankopon na am o mu saa tumi. Now uhia okay, 2 Peter chapter 2 verse 12 now. Osi na yenum de what say emmoa a oni adwene. Womo te se emmoa a omuni adwene. Enti ye won krofo bi wasase so ha. Ebi ye emma, ebi ye mema. Ebi ye enkwala, ebi ye mpanyini. Omo te se emmoa omuni adwene.
na de ntia ye bo wo ne se ye omumra asase wesu omumedi agimisem omumedi nkwasiasem enti obetimi anya soa a wagimi obetimi anya papa a wagimi obetimi anya maame a wagimi obetimi anya ehire a wagimi obetimi anya ekunu a wagimi obetimi anya wofaase a wagimi obetimi anya wofa otese aboa onwene odwene ade wo ye no onye saa nkrofo no musuo nkan na nkowale bia na aboa sunu ode be hawo abrabom saa because nyankopon se ye born it se aboa onwene odwene a ye woniema bi wo ho na wodwene a wonye what you say enti ye won krofo bi wo ho a ye bo wom se de ya bo wom na adwene bia ni wom tirim eye nyankopon ne ma abofo ne bo wom e na o mato wom abegu asase we so o mbe jimi adi nkwasiasem atwa ntoro o kenkan bible a bible say omo ka de omo nim enti de onim kura na oka obedi nkwasiasem saa ne wawu enti saa nkrofo we no enyenya omo purpose omo so na doors sene wo mo anyame de wo maba asase we so no so what you say enti wonam ho na ye o say bible say ade a odi be hu se omo ye nipa ne say omo wo nsa omo wo aso omo wo ani ya wo no te se nipa nanso enye nipa adwene na danitinim otese aboa ha ye won krofo bi wo ho a asase we so onam ho te se nipa nanso so eya aboa nyansa na danitinim adwene ba ko se kroni bi eye nyankopon na aye ne saa eya abofo no na ye ne saa ene wa betena wiase ohunu nyansa da obejimi anu wawu no wokọ oni butaye bia na uria Bible say verse 13 osi na obenya de entene so akatua enti which means ade a entene so akatua na sankrofo no obenya enti se onyankopon epe obi edina kodi bone a sankrofo na ye bon wo mo te se emmoa no omo na nyankopon pia o matiko na o makodi bone odi bone wi a na nyankopon de entene so akatua no de amma wo mo no de atua o ka efiri se onyankopon na nkasa tienie onyankopon na nkasa e na ahihye ne saa pepepe enti enye se opatafo meti wo no minim de me keka e na me sori a na maba betena ha na me keka nsem bia se minim de me keka ye wo obi wo ha obi obeka cho se nyankopon timi mpia obi ento bone mu bia no na onim de oye nyankopon timi pia wutu bone mu na ohia na wasabe you opia wutu bone mu ohia wa you engineer bi wo ho na wunimu a enkwagina baabi na nka se nyankopon de wo manipa ndi bone ho na ka kire o nyankopon betimi apia watu bone enti that is just by the way enti ene you are fortunate enough to have discovered what I told you. It is 3 the reasons why human beings were created are 3. You are fortunate to have discovered 1 and I have supported my claim with a Bible quotation. So don't go there and misquote me. And you will be an enemy answer. Kwadwo Apia Asante was from today onwards. I will not pay attention to people with such behavior. Me ba cho me chia mu nyina o. Nene Sika, God bless you. May you be protected wherever that you are. Enunti hwe wan hwe ye ubetimi akọwale oba say oba na akofa ano no say wonye nipa o de awunim ni say owo akosu akuma oh say wo de oba akodem na owro ne ho na akosu akuma aboho a wa adwini na ye o say ye nipa but bia na sa nkrofo na nyame nka omo asem wo ha no sa na tie ubetimi de bema akodem on say woni bema akodem na owro ne ho na ne bema ni gina mu posi a wa adwene o se wakonya bema but bia na nyame bo ne se aboa o te se aboa bema na wakofa no no
obe hawa titi wa kopim se ubewu aboa dwene na daniti no onim nyansa ye wo emma ni bi wo hoso a omo te se moa onwene uhwe ne ye bi e wo emma ni bi mu ase sebe we as one as nyansa kora ni nitino o behave to say aboa ye wo mema ni bi wo so omo behave to say moa saa na nyame ye wo mo ono aboa suban na daniti enti asase we so awaba no obejimi saa kopim so obewuo saa na tie enti o kenkan bible na ma men kenkan bible no nkyerɛw 2 Peter chapter 2 verse 11 to 13 ɔse nanso abɔfoɔ a wɔwɔ ahoɔden ne tumi a ɛso no enka why you read it verse 12 was it na yenum de saa yenum de what is say emoa what is say moa woni adwene what is say moa etimi mete wono me ka asem bi di akyerewa gidi me opatafoɔ say me ka asem akyerewa gidi na what I know no you don't know tie obi wo hɔ a abrabɔ na ye timu no Ose papa please is Goliath one of them? Yes. Absalom one of them. Absalom tieniye Absalom David bow Absalom enye nyame na ball no enye nyame na ball no eya abofo na ye ka omo asem wa no ono omo na ball Absalom nti abra Absalom o ma amenyem no omo ma tumi bone afiri Satan mu ene o ma me koda ene odi ne hunsuo egu akwala nim nti akwala ne ba wi ase no Absalom ne ho ofe pa enso nkwase asem na Absalom be diye Absalom one day tieniye one day Absalom ni opapa girlfriends mako 10 ene die Absalom one day oni opapa girlfriends mako 10 ene die na o papa girlfriends David girlfriends 10 na watimi achi wo mo ne o ma da e wa abonten a enipa twa ho ahia eno entina abrofo ni bi omu suban te se moa no omu ye omu ni oma te se moa onfa wo so obema kraman atafre sebe nase onfa wo so obema kraman ne nada onfa wo so obeye omu gay ni omu lesbian ne sankwase asem no adentia because omu te se moa omu dwene te se moa eye few ones bi ene wo ho no mo omu dwene te se nipa omu maka no omu te se moa enti wo me ka asem kire wa asase wesu die enti anyame bo nipa no eye 3 reasons eye 3 reasons eye 3 reasons eye 3 reasons die enti anyankopɔ bo nipa na eye 3 enka me ya chebutu but me nka bi me de no krekom baby mama mo ba ko de aka na mo nko hwehwe. Okay, if you have any questions you can bring it. Kwadwa Piasante was papa, please, if you have a child or children, would they be affected and behave as such? Kwadwo wadaruma enka u explaining mami enka me hom enka mani beji Mr. Henry Glover me pa try to say Samuel Abuaji was papa, please, if that is the case, then Lucifer has a major role to play in God's kingdom. Lucifer does not have any God's role. Ono Lucifer nyankopon ma no bibia na emom no eyemu enipa. Okay, thank you, Reverend. He says, Papa, greetings from Shania. Thank you very much, Reverend. Okay, bring your question. Carla Siama also, oh yes,
you're more prophet. That's why I always want to listen to you. Okay, thank you very much, Mr. Siama. And energy was say, I now understand why some people are giving Ghana problems. You should know you should know. You will be eh? And yen same na na metimi aka kyerɛ. Enye nsɛm na metimi aka kyerɛ. Na nka mɛka nsɛm bi on. Ka mɛka nsɛm bi akyerɛ. But ehu hia sɛ mɛka kyerɛ. What I know, what I know, you can waste 1,000 years to serve God. You will never be told. Yes. If you have children with such people, if you have children with such people, and kwalani nyina wo ye den ye be hye wo mase Jimmy for ba de okopɛ de o heaven omu nyina ye be hye wo ba akukura nwu you see, God is a calculated God. God is a calculated God. He doesn't make mistakes. If God will make mistake, what we see as mistake is an intentional thing. Nyankopɔn timi ye ade o hyeda no ye enti wo hu a ade Nyankopɔn ahyeda ye no, you might think say it is a mistake, but it was a deliberate action. O hyeda no ye sanity enti Nyankopɔn onye mistake we there onye mistake. Apart from say ye frɛ bibi satanic birth switches. One day menya time na ma teach you ekwan a se oba nyemo a utimi yi akwala no ekofa demon e de be hye akwala no yam. One day me teach you sa nyemo no se oba bi nyem be oba bi fa afuru na opese akwala na e woni yam no u change no na o ma no ahomone mani bia. You can do it at any time. Sanity. Joseph Opoku was it, please, Papa, can you add to it? Dear bad dear. Dear bad dear. Yes, so Kwadwe Piasante. Yes, that is the truth. Huh? Say opese obanium. One day, I'll teach you people the realities of life. Christianity does not preach realities of life. They preach an illusion. Adia enye real kwana ye preach. The entire mo a Christopher bebre. Mo ha mo ho e won krofo bi ho no. A Christopher ama mate ase se enipa bia ye nipa. Tie nie. A Christopher ama mate ase se enipa bia ye nipa. But Nyankopɔn mu enye nipa bia na enipa wo. Enipa na ye nam asase wi so no. Ye ye miensa. Ebi na ma kyerɛ no mienu aka de me mfa nkyerɛ. Enti ubon sa wo ye Kristoni a na sofu apreach na wakohia sa ankrofo yi bi na o disturb no o ye oba o ye bema na o disturb enhyira kora ba wakwa mu anu obotugu ye wo obi ho a wo ye oba o ye bema o si wabrabɔ so bi a wo ne na kɔtwe mpena bi a wo ne na kɔware enhyira ba na obotugu ba bi a obenya ni die enhyira ba na obotugu na osofo de ahyɛ otrim sɛ fa kompai bom obi a wo ye predestined until so be executing ne assignment into oba asase we so no omfiri asase so nkoda nti wote ho a wo se wo kɔbɔ mpaye ama jimifo wasesa die won krofo bi wo ho a you don't waste your time. So we nipa na wo hwe media and ye fa se otrim se ye won krofo bi wo ho a waste your time e wo mo ho because omu ni muwa bi ade boa nkwase asem no mbedi no wa brabom oye omo papa kro omo de betua ka omo kansa mo omu nim di ato so sanete. You don't waste your time. Are some people the descendants of who is that? Or see, Papa, these people, do they find themselves
in churches as pastors. One catch it. Yeah, will be or prophet. Ye nyame difo. You will be or prophet. Or ye difo. Or tia so demwa. Or see what shall come. Or jinipa. And so abua sunetini mu. Adentia. If we say, or ye dianya, kuna nyame be kunu. Onyankopon o man kwan e mani wura heaven hoda. Ye wo medical doctors, lawyers, judges. Omu ye nkrofo every sector. Aboa betimi abedi mu so as president. O ka hwea wontie. Ni tribu dendenden. Nipa wu, enipa sukura enye ne ya. Aboa betimi abedi mu so say vice president. Aboa betimi abedi mu so say attorney general. Aboa betimi abedi mu so say prime minister. Aboa betimi abeye a military general. Enti ne nioma a woye no ni suban ne nioma no ubehu say we de enye nipa adwene ne dani tirim o behave to say aboa. Ntono onfa ho oye sofo tienie oye sofo. The fact say we gina pulpit so sorry a o preaching in chire say nyame honhom bi na tene so obetimi abegina abrabom na wadi nkwase asem saa obedi nsem hunu saa. Henry Glover. Hey, Mr. Henry. Mechiachi ya nyina mechiamo. Hey, mercy. Was it, Papa? It's true. My nephew, I brought him to Canada. His brain is like animal. Kone enye izo asem OPATAFUOR mete ho na enye asem ketewa o. Mami nchiro the realities of life. Mami nchiro the realities of life. Me pa cho mo am question ni nyina no. Mo suspend mo question no. Na nyame ya adom a echena anase ada mebo online bia na ma answer mo question no e dia mama why madaroma me mpiki question bi abio na mom mi gina sa quotation we so na me dia kasa kire mo a mudi machi kakra why now the etienie ewiati enhu to the stand say wo enipa na unang asasi we so no ubo se wanante ya na ode ho akoto sa enkrofo we ni bi ensem so on the person be chiro utimi nante na ode ho akoto sa enkrofo we ensem woye bema woye oba obe disturb o sa wa brabom o ma peace of mind na osofo aka kire o set na ho efiri se die nyankopon aka abom no e maye ntitim abra ebede no nyankopon waka enipa ne aboa bom wuti hwe ne nyankopon aka woni kraman a ye friend Scooby Doo kraman ye friend ka me bre aya afere ne nyame aka woni kraman ya bom what be that tinas na dwini kwa akiri ye wo obi wo ho a obetena abrabo ni mu a ni tiri mu odin enti bi wo ha wo ye oba wo betimi akofa bema o pre
o bre se dache ubenya baabi na nka wo ne enkwala no wodi wo masi etide bia no wodi uti pempem emono nsia e wo kete so na wasore ne wadware wo ma na opa bibia ye nenso be ma no de emfa no ho kra enkwasi asam ko an osole a odi ensam a onim ene osole a oka obi oye be ma wo enti wo fi se be ma we nyankopon amene pa da ne tirim nyankopon ma no adwene ni nyansa se asase we so onfa metena abra ewiase aye dendendin a be ma bi asore a no odi ne ti pempem na wo de osore a oti wona wo kika nsem hunu saa wo fi se nyame amene ne da ne tirim enye saa na ti o saa ne ye wo emma ye wo emma so so mo wo abrabomu a wan hwe ya wo be kwa kofa bi say sister no ya aboa because wonya aboa e wo se hunu se be mati abrabom na obobra enioma a o prepare ni nyina no o de mam wo oba no the network is disturbing me. Network in hard. What you say? Enti obi o ha ni subai eni ni ye no or disturb. Oh, ye wo ma ma bia mema akosesa wo mo e dia begu wo mo ho so a o sole anu o disturb no o mouthpiece e chena hey ha o kan wa o beka tu ye nko ha o se me nko ye sei o se unye sei sa nipa we untimi ne mmobra sa nipa we untimi ne mmobra untimi ne mmobra enti bebre bra omo bre wo wiase no eye nipa na ye omo saa o enti wote wona eye wo se o te wona eye wo se obia na obekwa kohia na ukohia oba bi se ukohia no aso dem ukohia oba no wo ukohia oba no aso dem ana ukohia oba no wo ye kan say say party biase o se baabi na ukohia oba no na oba no wo de ne kodem na wo ro sebi ni pieto na ohwe na kosia kuma na ebo ho a wa agene da utirim fi se wa hia nipa hwe we adwe pa na ade na kofie no na agene da ni tirim no adwe onfa manhye ho adwe onfa manhye ho de onima ye kwadu opama adwe 20 billion obeja 20 billion ho ne wafa kwadu adi obeja adwe ai kwadu ai 20 billion abra enka ofa 20 billion na enka de bi obetimi akoto kwadu nanso nam so ya adwe no saa na adwene tie ukosia bema okọ na bema ne de okọ mpam na ne sisi mu dendenden a ye wo maari bia mitimi hie omudi o ma adwene da omutirim nyina wu ope bema ne sisi mu ode a obetimi a shift ni womb bema obetimi a pia no ama na wode ayi free left akoto right na bema obemu a wode ayi free left akoto right no uwia unidi uwia bema ni yi wa wode ni free left e de kwese right a unidi o pebema obetimi ayi na wode o penetrate na wa woso na wode anim saa amade aka mu nyina appropriate agu yes my darling when I catch now do you think that these people no majority of them no me nipa enti abrabo na ye born sister bra wa mo ani anaho a wo obi be se wa brabo wo be kwakofa ba ma bi na wa se wa brabo
obebo wa bre obekọ akọfa ọbaa bi obemo wa bre obese wa brabo wo ku okoden ekọ wanim sene be ya daachi bi ọbaa no anase sister no oni ne wo ba omo nye mobo no just imagine ye wo nipa bi wo ha adwene da ne tirimu no wobetimi akọfa ọbaa bi woni ni nya asem ana ne buafu TV na wo ho a ne watu TV no de ahwe wo kram na asai otamfo no de ahwe ho na asai otibi fasekan no de awowo enkonya egu ho no asai ni na woni weti we na woni nete we woni we nete edi abufuo nko edi ebe na hawo asem na aba. Let's sit down and resolve the issues amicably. You are human, I am human. Let's sit down. Now, uko to TV about that one now they are sure. Obi wo hono mo a adwuma a wo de agya no otimi ma adwuma ni gu. Fis ta say owo kokuboni bi woni mu, owo suban bi woni mu. Ni buafu enti se shop e na de ama no store na de ama na otimi just store no on hwe. Ne we jai na store no agu adentia woni no wasem basa suban boni tantantan bi ena titi omumu emuasu enipa bi adwene na we obede na ne nya ayi obetimi ne na atena my brother enti eye wow destiny o e ma ne nya say ukohu oba bi na wa share skirt na ne to bubom no na wo a jamina ye say wonya oba hwe apetu pre na ekọ no so ni ma me ka kiro apetu pre na ekọ no ni ma me ka kiro apetu pre e je say o share skirt ana wo to o nofo enti wagene ye say o ye nipa apetu pre na ekọ no why bra apetu pre na oni apetu pre wo a bra obebre no apetu pre wa nsi dan o apetu pre ni nua pa ne achem apetu pre according to history apetu pre nua ne achem ane ye de omienu ko school na achem e ko school no be senior engineer architectural apetu pre de wan ko school no ane o de kasa sa ya woni o ma bi wo ha bro sister don't waste your time o ya woni pa bi wo ha oni muwa bi adeboa o oni emwa bi adeboa o. You see, you think say Bible says that Satan came to steal and to kill and to destroy. You thought the Bible was talking about a Satan living in somewhere else, right? The Satan that the Bible is referring to are these people. They come into people's life to steal, to kill, and to destroy. Obi wo ha wo tena se na wo hwe ne nioma a oya wo dwene ho kura wo nti ase wo dwene ho kura wo nti ase ne nioma nyina ye basa ne nioma basa oya ade a o nwene ho se mi kunu nie e wo se mi kunu hunu nyansa se ewiase iko nanim enu nti e wo se wo toto ne nioma pepepe bema we die David da na nen sabne ne nioma basa enshira kora eba na obotugu nioma eba na obotugu nti wo yo oba saa nipa we no ubebra na oba no wawu at the end of the day bema na ye frɛ no Mr. Yao, Mr. Ajima. Me can't trust you be this a part of your papa. But me chino head then o ye nipa ne de obenya di. Nti see a friend Yao Ajima you akwasi o, hwan you pa Yao, pa akwasi o, pa Ajima you kusi o, hwan you oni nam ho nyina no. Say
akukọ nyini adwene na woni tiri nipa adwene se ebi ni tiri ha obi wo ha wonam ho nyina na bra na wadware abotai na oni nam street ni mu a sister uhu na ne wani krase no wo se bra yi de me hwe na bodge na me hwe ne kokopa bra yi de ka minya na nka me pepa unse ema omutimi ai mema sie bato mo nka oba timi hu be ma no akrase no ope no sa bra na hu ni sa me pa to ya akrante o yesu o ya akrante na grass cutter na hu ni sa no o ya grass cutter ha na oba besia woti ho na okoware be ma oye grass cutter. The grass cutter will chew things and destroy it. Akwan onwene ba ku sei enti onioma bi wo ha mo ana mo pe and you don't come into my life and cause problem for me. I'll block you. Maybe I mean cha won blocking won't send me message kwa ma responded that because me who ni say abrabo na ye bo no e wo se wo dwene se nipa na wo nwene se nipa de ya ne ma hu ba bia wo firi a wo ba sa na ti o me suma ya no I champ asante. You see women have taste for luxury. So when they see a nice man with a beard, with nice hair, na ne kokoha, ne hanyina ye na wo 6 parts kakra. Sister ni hu bra ya na ni kawom kikiri. Instead of say, sister ni bo mpa ya busa say, awurade nti abrante ya oko ye nipa na say wo ye otwen no. O musa o. Ni kukumu nwi ni na bodwese na onde ohia. Afei sister ndi ne be ko dem no 2 years later. Sa kwa no oye akrante. Sa na ti o. Ubekwa akohia bema bi. Ubekwa akohia oba bi. Ne topa esisi honom. Enye toketwa. Ohwe sister no fo as yes sister idea owo no fo na eja se pokuya o se adwoa o se akuya o se ya o se hwan wo di sister ne be kofie on kan kire se bra me pacho me na hu mi sa na me de me ye Mongolian goat on kan kire o da na sister na da wa na o de wa kofie 2 years later ubon say the Mongolian goat-like attitude na asas ye free the mu pie. Say sister na ne to so no. Oye Arab fo dwan. Na sister yi disturb. Ye wo mema omo pon adwuma kro omo ntimi nkofie. Adentia efise omo yire no madane marijata. Ene omo sisi fie. Uhu yire nimu a ne wakai James Bond movie no ate ye na nka kinkon bi hitting blow no hu yire ni ma na ho papa adenti na wo se me ware me yire na me hu me yire ana me yam hihye me yire de ya de a osombo mame ma ware me yire wo se osombo mame e wo se me bafia me yire ma maniji na enso so ye pon adwuma na manager te adwuma mo no wasi ni tirase ontimi nkofie adenti a okofie a ne yire or chain tai chi mistress or chain Adam. And to me in this life, me kind of crutch in this life, what I know and what I have studied, you can't bring any rubbish to me my end. All said me suba ye different. Me obia me time my brabo na me bon. Me wo emre de ediye niema bia what you say me wo mre ediye ade bia
Josephine meboa. Josephine wa kan kore. O se papa no no, ai me no kan kore. Ya wo mema o muntimi nkofie. Ya wo mema o muntimi nkofie. Ya wo mema o muntimi nkofie adentia. Because ne yira ye se jata tifie ho. Edientia. Ediemenko. Na wakyekere saa nneɛma we di aso ase na ɔde nam abrabɔ mu. Obi nyimi ho na ɛbɛgye. Obi antimi nkyew. Yɛwɔ a type of ɛmaa bi wɔ hɔ. Yɛwɔ type of ɛmɛɛma bi wɔ hɔ. Sɛ ofa bi wɔ abrabɔ mu a wonyɛ yie da. Wopa atwemu ni asase yɛ pɛ. Nyankopɔn fa ne yie die ma wo da. Yɛwɔ maa ne mɛɛma bi wɔ hɔ. Wofa bi wɔ abrabɔ we mu a wonyɛ yie da. Kwaja Pia Santa said, I thought I understood you, but I even understand you better. Yes. Me obia. I know how enyomeko, meaning the realities of life. Huh? Me kind of crutchero. Ushi amena on kasam who crowd per her life. Me, after all, you can't please everybody. But I have to make sure say whatever that I will say is of the truth. I know they hear me asa. And then I want you to the nipa bebre so. I want you to the nipa bebre so. And now encrophobia or no amotiti. Ewa abrabomunti. I want you sa. I want you. Nti me no obia wanya opportunity ni opatafuo ananti even 2 days bia obeka tro say opatafuo is serious. Opatafuo ni agro adentia because abrabon wo ho wan hwe ya me se ubenya 40 years na uni $4,000 e da account me na me ka tro wan hwe ya Ubenya 40 years as a man, 40 years, a man who is loaded with a lot of responsibility. 40 years as a man. Now we need $4,000 at the home. I'm telling you, Adentia, because Abrabona Obon, instead of you to open your gate for humans, you decided to open the gate for animals. And the animals came into your life to disturb you. The animals came into your life to disturb you. Me paucho. Opa can Genesis chapter 49, verse 1 downwards. What busao the entire Jacob ebewu enkwalama akomako 12. Na wa curse 11. Na ba kupe ye Freddy Joseph na wa hira no unim die ntia efri se ne mana na omoye 11 no na emoa hunhum na wo mumu emoa Ruben eye Jacob ba panyini enso no te se aboa onwene na nka wo papa yere osemene na koda ene na nyem asa awo Ruben chi o papa yere abro papa ni ho ene ne die ena onyemu no ene one ne wo ye se enye Jacob ne bo mpaye ene Nyankopon kum akwala na anka wo awuyamu ba waje wo yere na we amini woni tiri ha ede ne ha o papa yere one ne koda ede ne ha o papa yere one ne kwakoda enti abrabo na aye bo no ho hwe nipa bia oba wa abrabo ma o ma o peace na osole a oha o kasa biar me wo ya me den me nsere nkyere wo da me hu se wo nya nipa me hu se wo ya aboa
because the ewiase ayeya ewiase aye dindindin no se wontimi mamme opatafoɔ asundwie na ube disturb me peace me block you wanim kura me mpe wanim ahwe da because won nweni ti se nipa odwene a onye de wo ye no saa na wiase ti o eniti ye wo obi wo hɔ a abusua a wokokoto mu no wo abusuafoɔ no enipa e wo abusua no mu ye be 8%, 92% na aka no omo ye mmoa enti wo America na wakɔ no, Germany na wakɔ no, Italy na wakɔ no, France na wakɔ no, Canada na wakɔ no, se wa ma wani ana hɔ a emmoa na wo wabusua mu no enre ni chimpanzee ni nkokuo na egu no ombe disturb saa ombe ball form amwa ye sresrefoɔ na wa hwɛ yi a saa enkokuo na egu abusua mu ntini untimi mobra saa na abrabɔ ne tie emfa ho sɛ wo ye panyini ye wo panyini bi wo hɔ a uhu ni sɛ wanyini but krokro kokɔ adwene na wo ni tiri krokro kokɔ adwene na wo ni tiri nti abrabɔ no ebinom abɔ asesa ebinom brɛ because of enipa bi a ɔma yɛ ɔmo ho so ɔmo yɛ nipa na nso so ɔmo yɛ lizards a ɔma ba nkrɔfoɔ na abrabɔ mu ɔte aseɛ yɛ wɔ nkrɔfoɔ bi wɔ hɔ a wo na ɔma ɔmo kwan na ɔmo ba wɔ abrabɔ mu ɛna ɔmo bɛ hɛte wo wabusa ho sɛ ɛdie ntina bɛma etimi sacrifice in life no de ama obi ɔbaa etimi sacrifice in life no de ama obi nenso so saa nkrofo no matua wo ka ɛka bɔne wo ka sɛ nka nipa adwene da ne tirimu a enka wo appreciate you enka wo nyina ba bia ma odi bɔne da ba nya nipa adwene na da wo mutiri ɛno nti ɔbɛyɛ wade a ɛte sɛ aboa apɔnkye na ɛbɛyɛ ɔbɛyɛ wade a ɛte sɛ aboa wɔwɔ na ɛbɛyɛ ɛnyɛ obia na yɛ nipa wo sister susu ha ho ne susu ku ho wɔ nipa ho na ɛnyɛ obia na yɛ nipa ebi mu yɛ grass cutters ebi yɛ scorpions ebi yɛ lizard ebi yɛ elephant ebi yɛ lion ebi yɛ tiger ebi yɛ leopard ebi yɛ hyena ebi yɛ ɔtwe saa na nyame ayɛ ɔmo na ɔmo gu abrabɔ nim nti ɔmo ba wɔ abrabɔ mu a ɔmo bɛ house ɔmo bɛ disturb you hwɛ ma nkyerɛ wɔ adeɛ 2 Peter chapter 2 verse 12 ɛba no tie ɔse na yenum deɛ wɔte sɛ mmoa a wɔnni adwene a wɔn su ne sɛ wawo wɔn sɛ wɔn kyere wɔn nsɛe wɔn wɔka deɛ wɔnni ho nsɛmmɔne wɔbɛsɛe wɔn ankasa mu verse 13 ɔse na wɔbɛnya deɛ ɛntene so akatua deɛ wɔbu no anigyedeɛ ne daa ahohwie asetena wate ase wɔyɛ nkekaeɛ ne ɛdɛm obi wɔ hɔ a abrabɔ no wɔyɛ nkekaeɛ wɔyɛ dɛm ɔba wɔ abrabɔ mu a wɔde efi bɛba bɛtale wo ho ɔn sɛ wotumi fa bɛrima bi adamfoɔ wotumi fa ɔbaa bi adamfoɔ na obi hu a at once ɔmu biem sieni o wotumi fa bɛrima bi adamfoɔ ɔbaa bi adamfoɔ ohu a ɔmu bi obi hu a ɔmu biem obi tumi ka sɛ wei na wo ne nenam saa nipa wei na wo ne nenam adentia ɔmo ni adwene o ɔse wɔde wɔn apempemsie bɔ ahohwie nanso na wɔne mu rididi tieni o wɔwɔ ani a awaresa yɛ ahyɛ so ma na ɛrenwo wɔ bɔne ho da wate ase ɛrenwo wɔ bɔne ho da wɔdaadaa akra a wɔn ase nyinaa ntimiyɛ wɔwɔ akoma a aben anibere mu wɔyɛ nnuabɔma wɔagya ɔkwantenene no akɔfom
akofo nkwan wakofa boa ni boa mba Biliam kwan so ono na opedie entene akatua what you say Bible no na eka enti obi wo ho a wo ye sofo ba wo ya aboa ukodi na chi a wo bewu obehunu Yesu moja am wanom wo benum no wawu next time ukoba obesu nyansa ufi se obi a na ye nipa wo wadwene mu no ufi se obi a na ye nipa ufi se obi a na ye nipa meboa odada o se odada akra o masi entinye sofu na wogina ho no ni preaching ene ne nsem a woka no wodwene ho a enkwase asem bia na wokeka sofu ne nkyerɛkyerɛ na wo kyerɛkyerɛ utimi se wei enyina nyame akwan so eso so wudi nachi na wonim se wo na wo se ho ana wadwene kyerɛ wo se oi Biliam me pacho Biliam no onye prophet me pacho o mi busaw Biliam no onye prophet eyede na o maka Biliam asem wo ha Biliam oye osofo enso no oye dadafo se na oye aboa enti ebeduru mrebi no obekwa kodi sofo aboa bi achi sofo na behunu bibia mo wanom na nyame ya adoma ade na obehuna mo wanom na se ku next time uba oni wotwe emfa adamfo da oni apapo ha next time uwu na ukoba unkofa aponchi a wagya na bodwe se kuha adamfo se we were your spiritual father da ube penya mini papa adinachi enti onyankopon ede aboa ene ode kasa kire eye Balaam if you say no onye nipa oya aboa enso no ye diifo oya aboa enso no ye diifo enti se wote asase we so na ye wo se bema bia obehia ni bia no oba bia obehia ni bia oye nipa na o haw ho na o ku ho onipa na wo koma no ono no ohun se de wo ye no eye nyame akwan ye wo nipa bi wa wo koma no but ohun de wo ye no sa nipa we no oda so haw ho sa ye de udi agura ubewu na ono otwe no na oda so te ase enunti ye wo obi wo ha abrabo no ni tirimu odin pa what you say ye obi wo ha abrabo no ni tirimu odin pa ni tirimu odin no nkyere se yo ebi ni saa woman ya obetena Ghana ede ono wonya nsakira emfiri akomu ni mu no na wadi nkan akoto asore dan de asi ho enti saa atirimu odin honho a ekum nipa agi nipa kra no ene na odi free abosomfie ho ana oye smart esa de bewura nyame mu se oye asore hwe nipa o mawuo e woni nsem hwe nipa saa woman we e wo Ghana ha wakum wo mu atuagu wo mu a wabọ paame abo wo mu a wamabọ paame abo wontuo akum wo mu atuagu wo Ghana ha osi we oye nipa enti won fra nipa mam na ode ho kọbọ we a ede na obeye wo saa nipa we ode ho kọbọ na ede na obeye wo enti me ba cho ede me kan no kure na de a kire wo enti me no opa udi ohia a chiame uhia me na say me de sofu we me mpɛ na asɛm a ye wa wasɛm wow lie what you say wow that me de me va ho de obeka bia ye wa wasɛm udi uhia me atwa ntro to me so opa ka de nim opatafoɔ ye this or ye that wow wasɛm what you say wow wasɛm me de bia no me hia mo a meka no kora kyerɛw
na ene ni de ebia unhu me so mfa so but ada obete se opatafuo ni ho saa da no beka se papa we pa nka ote ase nka anya bia no beka nyame asem bia enokore wom ayeden a kire yen enti saa na reality sitie enye obia na ye nipa ade ase enye obia na ye nipa o enye obia na ye nipa ye won krofo ni bi o ha omo te se mmoa enti wo no enipa na wo se okobọ mpaye ama wasachira no me pa chaw ubetimi abọ mpaye ema okusie wadane abeye nipa da na ebusa mo obi a oye kusie ubetimi abọ mpaye wati ase kwadwo apia ubetimi abọ mpaye ama okusie wadane enipa da na ebusa mo still bite obey dey akoye akonchini 40 days say ewurade ndane okusie ema ne medane ai paya wati bida kusie be ya kusie be da dane paya ebi ntimi nsida tie ye won krofo bi wa abrabọ mu a o ma dwene da o mutirim no o muti se kusie nti en we still time won ho na o we still time a dabi ubesu hwe abrochirefo a o makotena abrochire o mantimi amobra nyina no enye se o mo ye kwadwofo ana sabi o munim nyansa ho but eye nkrofo bi a mode mo ho eto wo mo so anuafo bi a mogi wo mu diye wo faasefo bi wo fafo bi a mogi wo mu diye a mode machi eja wo mo ena o madi mu hwammo ama enne mubi mo bre wa abrabom mubi obre wa abrabom me say man bi efiri America oba me ho se papa mama me yire minua ba sika amani nua ba sika se onkoto plot na de ye me yakura se saa tam na o man sika no o manage eye nioma ena odi enioma ni sika ni wura enioma mu ena o ship de ba Ghana sika oye ochichemu 50,000 kwa for $200,000 no the man you can say nini aba say onkoto plot na obese ni sika uni be bi oka so onkoto plot no oka chen say onpe plot e o cantonment those days we benya plot ato na woman na timi afa sika no na wadi na owie wako afienya akoto plot wo afienya ekwan mu na nka wo de saa tam no top plot saa tam no enka top plot kura wo islegon kura ma no da okoto plot no afienya man no bae me come in some Bible say me na me saw mine no ejojo na akoma enka onya akoma ya lewi onim say oni ni nua ba no kasa ni nua ba so o plot no ho otibi ko video asase bi da cantonment no de ascendi ni bra no say ono afa asase no sika no de sende no wafa ene ono de ahwe ne ma ene o ma ye akese ene o ma wie school ene na nua ba be ma na obre wa America no na bra bo nyina pansam afienya man ne ti ho de se siniti sei okoye no okobo na busua panyina mane a na busua panyini soso de na obeka asemo obeka ne se ni nua ba no enkope sika ne mra oso ono de ono onya sika no so a ahye enu ntinu omo ye ya omo se onfa nche no onfa nyina amanyame na mebusa se da be na obesa nya opportunity ama watimi asa nya $200,000 biem enu ntiye woni pa bi wo no oba wa bra bomu a wa hwe ya na aboa su na woni tinu obem wa hwere usika bi obem wa hwere wo opportunity bi enti na menye nipa bi ana me ma ne kwa ma ne ba me ho wo ya na ma block you mi hu se o kasa bebreba o kasa mu a mi mfi ma pam ko enye by force se chinchina da me ne wonante enti ye woni ma bi o ha ye woni ma bi o ha o ya o fi se no ano no
but abrabɔ no ho sister sɛ wanhunu nyansa ɛkwan a obi de obefa so no unya asomdwie da enti mesrɛ wo ma wani na hɔ na ɛkwan a nyankopɔn die nti a nyankopɔn bɔ nipa ɛma ne ba asase wi so no ɛyɛ botae miɛnsa ɛnɛ maka botae baako de akyerɛ wo obi wɔ hɔ a yɛbɔ ne sɛ ɔyɛ aboa 2 Peter chapter 2 verse 11 downwards obohu sɛ yɛ nkrofo bi wɔ adwene bi ani wɔ mutinim saa nti ne yɛbɔ mo just like that ɛno pa ho a aka nneɛma mmienu ɛno deɛ menka mfa nkyerɛ wo akɔyɛ research na nefa to aso ipatɔ zenete mma nyinaa mekyia mo Augustina mekyia wo oyɛ zenete baba sesa osuban nya abodokyerɛ nya kasade na ɛbrɛ ho ase na nyame nti awurade onwu no wanim ase da awurade bɛma na simu yie why kɔne make sure sɛ obɛkrɔkrɔ ukunu na wabɔ no nkwampa ɛmfa nkwambɔ ne nkunu o ɛde bia wakrɔkrɔ no na march ne soso bɔ modern sɛ de bia wode march ne bɛtaataa no so ɔhu fa march taataa no saa na ɛbasa sika bi obenya bia ya wode ya nyame adom ɛbɛhyia ida sɛ wɔkyena nyame nhyira mo bye bye